de ba attention TVS so dwumedie we trending issues dwumedie and awsomfo na azo amo akamede ba besom no no se Ghana ha se na we kum ne yere na we kum ne girlfriend otina age we de se kan yakowo be ma bi ni ade eno na nam so ma ye prophet Kumchacha ai re ba betu dwa se oni oba ate na ohwe na se nsuba anya na se ohawa enkotu se kan koku no woni be ma ate na se ohwe na nsuba anya na oha nko hwi ase bi ngu ne so na okonya aba ya ma ne no na se we pa fraka ne ho ohwe na ohwe aja na ma ne nko wale foforo ana so tumi nja no so a ma ne ntina ho forget na ye day pa foforo na ne ntina ho nto eni mo ye chance wa ko hwi ase ana so kwa ko chise kai woni pa so eku na to ate na sa akonya aban ama ne ye ko tie ne ye Kumchacha e kan ana me de me ma na futu a me de mo no se we se wo ye ene wo ba woni ne tie se sobe woni ne wo problem a men kuni da emfa be mo no men fa ase di ngu ne so men twituo sa wo hwa na wo ye why stubborn wale ba ko kana ho asen ade bi a competition be mu a amani pa ne ye nadwuma yie enye mu na mo se bible ti ye nware ko baba me makan hwa bible net se school de wo bi aka no Paul kora kan bi say me ya abofra na me kasa sa abofra na me susu sa abofra me nyi ye no afa de sa de no eto da bi a bible no etise school ye nkonwie da ye sua de ana me de me ma na futu a me de mo no se we se wo ye ene wo ba woni ne tie se sobe woni ne wo problem a men kuni da emfa be mo no men fa ase di ngu ne so men twituo sa wo hwa na wo ye why stubborn wale ba ko kana ho asen ade bi a competition be mu a amani pa ne ye nadwuma yie enye mu na mo se bible ti ye nware ko baba me makan hwa bible net se school de wo bi aka no Paul kora kan bi say me ya abofra na me kasa sa abofra na me susu sa abofra me nyi ye no afa de sa de no eto da bi a bible no etise school ye nkonwie da ye sua de ana me de me ma na futu a me de mo no se wo ye ene wo ba woni ne tie se sobe woni ne wo problem a men kuni da ai Kumchacha wakasa me de ne okan me de ya adwempa se woni obi tina nsuba anya na otete wa the best we are say papa fro kan ho ana se jana ma ne nko na ne asumdua ye de aba dan se wo ba chise kan ya wunu se o de awo ne se ai me bu afuntin me wakoma abantu ma chise kan ya awo no na hwi ase de gunu so ma ese wo be wi ase na wonu ho ai before the about me bibia bi wo wi ana wonu ho na san so nya aba ya ma ne ntie ne ya futu na papa ne ama ye ma ye ntie wo ne obi wo na sa wo hwe na emo a Papa fraka no ho wo pa fraka no anu suban na bese so be wo se suban na enye nti e na we ja ne ho nti bese san suban aha ye attention TV mesra so subscribe ma me wate like na comment na share so na foforo so enye bi no mu hu nia e koso me da se